Kumchacha de opie say ya na okaka na dwen na nsem bi kokoso e wo social media so ya MzBel's ba Komfo Black Afia Schwar ne da na Asamoa ne osofo kwese Awuah nsem bi anase sebe nsemfo bi Kumchacha se omo dimisro enye me na mekae when asofo Kumchacha pie one of the stations so ye granting the interview nsem asofo Kumchacha e de bae o de fi MzBel's ba no so o se akomfo asebe mo gina mo nso ne yeso e kese no mutiri mu due e se ensem de adoso dan na Asamoa wo ye hypocrite sebe mo sin ewowa nti obi asem ba wo ne Afia Schwar mo bie mo ano de mo sin ewowo no so ma asem no eye de ye ne ye ka obi o ye hypocrite pa eye dan na Asamoa Afia Schwar nso ye obi a adwen da ni tim ye de crazy nkakra agum sana sofo Awuah so sorry a okasatia eye osofo adum chese o jisika no ye se nanso sa sofo Awuah no enkwase ade pa wo ye na so dem ho o se wo bom pai kra ma obi na se nipa no tihwe ma sa sofo no o ye sofo papa na se ne o si na no tuo pem se na owura sofo kwase Awuah aso da e tuo pepe nyina e bi tutu ensem no ewa me so ye nko sofo Kumchacha ho enti na num semra sesia sa Komfo ni nyina ye nkwaseafo oh prophet Debbie oh masa oh prophet Debbie oh Debbie masa prophet Kumchacha sa wo se sa Komfo jimifo nkurasefo ntirimu dwie adi so nkurunsu Akomfo a empa adwale ebinom da se won se me sofo Kumchacha won wa bebo medua na medua botumi me dua me prophet ya bo dua nya no asa ja wo ko hena kama siesie issues no dabi won ye nkwaseafo enkurasefo won num kankan oh prophet dabi de yi free me ba ko Akomfo na bebo me medua Numbers 23 verse 8 Bible say be de na obi onyame mu ni dua no nipa dua abobeka no e be de na de nyame no me no nipa no me ye beka no na Komfo na nka so wotumi na obeka de me say Komfo abebo me dua Akomfo na bebo me dua e disa Komfo dua ba na nya adwuma o me so de wo ka no say won ye no kora won ye nkurasefo sa Komfo ni nyina ye nkurasefo ya tete kwa won tiri mu due pese wonum kankan won jimi won ye moa won ye no won ye kwe me Komfo betuni abebo me dua se dua bo nyame and ye be back to the sender masa me to wono ma be me ho wo sunsun no nyame be me eti sa Komfo na won so won abebo me dua nyina no se dua bo no me dane ba mo so me ye back to the sender mutiri mu due eni pese mo ko dui ba sa Komfo no me to me mu nyina dua bo ne mra mo so eno me ye ne mra mo so me osof Kumchacha ebom dua jama mu nim nyansa mu nim wotimanim kura na aye Komfo na aka sa Proverbs 18:6 okwasea no mentokwa ba na so mfrefre so toro ka medwoma mawo ama wo mpense ni nyina tutu afuro so akọ kwasea adwe Komfo kurasi ni Komfo onasi mfuturo wonum dan Asamoa ye ni onipa bi a oye nyatwom yes dan Asamoa yeah oye nyatwom kase en oye nipa boni nipa papa no kura pa no kacho hwese ya papa onabu Kennedy Japan eye expose ena obeka Sicilia mafo asem ya papa Kennedy Japan kura no enkrofo na di information ne ma no what I say ena ja ode ye na dwuma ye expose wona tu ena nansen yan ye nua ba Sicilia mafo ako interview eni ye bi sa ne ho asem ena so oh ya papa Kennedy expose no ye no ha no ama church no ekoda what I say sabe say ya papa Kennedy Japan ade ana wo ye no menka so wo ye mfomo so menka ne sa wo ya ade a na wo de chile nipa na wo de tire nipa ena Sicilia mafo abeka na sem da obeka na sem wie ya da dan na Asamoa som ansi e wo kurom wa no ye wo mami ye no bi okurom wa o kan obi asem but won wasem ba na koka no wan nwenwe won se won bi ye no so won se wo wa Afia Schwar number 1 ne sen ewa dan na Asamoa number 2 won bi ye no nyina se wo wa o tumi kan obi asem atumi kan obi a wo kurom wa asem what I say but won wo die awo sem ba na bi osof Kumchacha akwachara na dwe na obi koka bia awo no onsen wo wa
o de obi nko wasam enne na ato sisili amafo ana wote wona kwa na wo sisili amafo na wudi ne ho agoro ana wo gunanimu ase wenye de yedi kan ya dan na Asamoa asolieti sisili amafo wenye de yedi kan ya wasolieti ya no da bia ye na osof Kumchacha meka sewe ye won krofo bi okurom wa sade ye ya won ka won wasem ntino ya ne nipa bebre fi se rapture dua on ne won betu first dan na Asamoa kan ana Akwasi Awuah evangelist Akwasi Awuah sade ye yo ka ne nsem ntino ya ne ye fi se rapture dua on ne obetu first but ono ye nim no me Akwasi Awuah me wadi machida ama mase ye kire ne Bible mu da mene na dadam 4 years da asema Akwasi Awuah beka fa sofo bi awono oye bi so akona so dem wa oye bebre wo wa ya ontwa ma social media no wa yi camera na fure so wase sofo bompaye emo obi tehwe ye bone na no ni video bi e ba ye na so dem wo so obi na de ni phone twa yo na wo bompaye am obi no wate yahwe eno di Akwasi Awuah so dem a won botu nyina pe awon botu so Akwasi Awuah asole ya sika wogye no sofo bie no no mogye sika ne bi sika wogye but ono ebeba be ka to se asole sika kura ye mfa ma asole ba na wono de VIP o mako be 10 awo estate bebre won kana ha awo estate wo Kumase awo nsase atoto properties bebre by won se sade ya na wo be kan sam no won se nya twom wom that won men no na wonnim Akwasi Awuah wo be fe se rapture do a ono betu first Akwasi Awuah to me pie ba no wa be condemn adum chedua prophet adum chedua second chance za papa ni mfiri nyame na Akwasi Awuah be kan no mfiri nyame ya kenya mesom ni obi ofiri nyame James chapter 1 verse 27 Bible say nyame so ma ho tie na ewu ni fi ngo nyame ho so obi hwe nisia ne ekunafo obi buo nisia ene ekunafo ya papa adum chedua second chance atumi yi be 50 billion 100 billion echichema na solema so won fa nkwaye adwuma daben ene Akwasi Awuah botumi ayi bi da wo se bia wo ye ne bia na emma bonten mo basa wonye hwe o bia no wo ye se hu problem basa me se wonye hu oh prophet me da ase biem se wo je bre twen be kuro we se be ya mu ba dwo ne asem no ekua ntwuwa obatan pa travel ento ne so masen edi nsem ebre o mak